no Sham said you Russian or so ati kokoso 2482 said you kan ye no and now mama CD baako ameje o se na you man CD baako a obeje e kina nso mesa mahia no masa amaje o se wo kina nso obesa hia wo no asaje if you say enua so yale o se enua so ye nyina ye nim o yale nti ye de sanua so yale ye said you bru said yes ye no so ya na ko hospital ayale sa na ko we enua so mo nyina ye momodin ye nsa na yade nti misramu nsantwafo amoba ha Sham said you Russian no sentwafo amoba ha munyina da mo ho da wuru mame oso munyina se bi bu mama fa no ko tratra mo da mu ko hwe no kwa wo mo ho da wuru fa na mo pe NGO fo mame oso ya jiu munyina mo mode no munyina meboa yen no munyina se bi bu o meboa ne nua so akachi nua so akachi nanso ye ni achichiri bia oso ya so eni achichiri bia so de chef ka say ye ke nua so a na wo ba bia ekwalewa chef oso se de chef kan no o ke nua so a asa de wa chichichichichichi nanso ye ni achiri bia se de Russia wo se eni achiri ba bia ye ma yahwefo ne yetiefo na akwaba ediba City multimedia so ene eyeda fofo twere amponyanko kwanda roma ode en abepie ewo nua so obeka se nua so ohefa nua so ewo Asante Mantam bo so mutwe constituency mu ene ya ba bepie mu hanom abra wo hene a wo nua so afi akwapra ba beto no wode aseda ama twere amponyanko pon so wahwe no so ahwe ne mafo ne na so na afi akwapra ba beto ye a ene wode eye ebetuma akase eye homecoming abrofo kase be kase homecoming ede aba na ede ne hawre na manie ne na ede ato oman Ghana ye mampan ne His Excellency John Dramani Mahama enim se eye nema ba ko mienu a hawm no eye school dai esanse school no ewo kwan ho enti ana ska ebo school fo na mo hanom no enti mo peska na se foto kakra na omode atwa efasu ana se wo ede afa school da no se ne be ya emma school fo no ka embo mbasabasa wasare tuanim se omo si toilet na omaduru ba bi omaduru mapem enti wasra ankrankra omo nsem obie wiasofo ma omo wa chichiri benie na se omumra na omumra so emembe ye mo se ne be ya buduadie ana project so omadi se twa so mo ye no omo betimi aye me ka wo se ne e na wo hwe Sex City TV a me so se ko YouTube TikTok Facebook search for Sex City multimedia okwa obenya your videos bebre hono mo me so se hwe bi wo hwe wi like o any information ana say o any message a obetimi eja ato ho yesu ya daroma ne amosie no ye be yesanse munti ena ye hono ye somo na ya somo sopa we eye musomfo na ya amankwa me na me de dwedi na wo chia me ye de aka na eto amoso osese de wo kan wo se ya boso awie no ye wie assemble ma kan ye no ya emputunduma de aboye kurom ha no mo shem se de Russia no se de na assembly man kan ye emputunduma de kurom aboye yanso minim so Nyankopon ti ase shem se de wo kan wo se otwedi ampo Nyankopon ne me nananu am de me baaye ene nananu asebi omode ne ba betra akonya so ekwan bia so de ase ye bia bo akure nso ye beye se de Russia no se kwan bia so ye wo se ye de bo akure bia no sebi oye krado ti mesra nananu ene abusia telefo se de Russia wo se wo se nananu ene abusia ene adofo ni kroma nyina da mesra menyi obia so film so wenyi obia film akura opanyina wo se mu nyina momfa emwa me na mommo bichidom se de Russia so momfa emwa ene adwenepa kroye efa mwa no fa mo di chidom ka chem se men kwa metima ye kuro ya na metwa ntolo shem se de Russia no o so no kwa se bo ka so betimi hwe aye kuro ya no twatro se mi hia momoa o hia se bi kuro mu nyina moa ene adofo moa ene mo support shem na ye de be ye kuro yie shem se de Russia no so be hwe ye de be kuro ni yie mi ye nipa o shem enso se me fom kura mo fa nche me se de Russia no so ye nipa o ti akonya no so wo fom a krom mo fa nche no na mo hwe na de ese ye ema kuro yi e fa no ntoma pafira eno ne hia shem no se ye hwe se ye kuro yi ye betimi afa no ntoma pafira no momoa na fa no ntoma panimfira obia kakla bia ewom bia no won hwe se obeboa shem se de Russia no so obia ne kakrawa ewom bia omomoden so betimi di aboa yesuku sem nyina ye animsem shem se de Russia no se musuko sem nyina ye animsem ye dipila isisi ho no ato se ye beye ho adwuma se de osie no osie dipila isisi ho ato se beye ho adwuma yanso ya meni munyina na ese ye se de Russia no wose woni munyina nka bom ye hwese be ni ye
Nti esa na because mesra mu. Shem, sra no sra, ohene sra de. Nsra de na nso. Nsra. Se me nsa da me nsa yam. Shem. Nua so man mu ame. Se de ewura kan. Ohia mo tutudwuma. Nsa da nsa yam. Sukuru mu nyina adofo. Maba mu nyina mo hwe na mo mo ano. Nana no mu ha. Shem. Me wa fa bi. Shem. Mesra mu nyina mo ame. Se de ewura se wo se nana no ma wa. Ofa bi. Ana bodi oso pomodi a na munyina wonta na chi said the chef aka no said the chef oka ye no Mr. President jem me ne nyina kɔ adwenbankurom jem said o se chef ka no ne nyina kɔ adwenbankurom na ya hwɛ said the beya enua so bɛfa ne ntoma pafila to me nsafra mo akyiri ne benkyeye said the ewura se o se na no mo to ne nsafra mo akyiri ne benkyeye munyina mehia momoa o se munyina se bibru ohia momoa amanfo aba ye nyina da se de ewura se o se amanfo aba ye nyina munyina mehia mo support so ohia obia support se mo ba bo ame manua so afa ne ntoma pafila so betimi aboa no amenua so betimi afa ne ntoma pafila sika ene ye bibia se de ewura se no sika o ene ye bibia yesere mo ada obia nhwe nipa wo ba ha bia la shem se de ewura ka no on konsina de enso se bibru Uso a wose obi ba ha bia onyi kakra emfa emwa so obi anyi kakra famwa said ye yewura otumfo oti kokko so metin so anama sole o kan ye no sham said ye yewura se no so oti kokko so otumfo se tutu said o kan ye no ene wo ma me sidi ba ko ameje o se ene wo ma ne sidi ba ko a obeje ekina nso mesa mahia no masa amaje o se wo kina nso obesa hia wo no asaje if you say enua so yale o se enua so nyina ye nim o yale nti ye de sanua so yale ye said ye bru said yes ye no so ya na ko hospital ayalsa na akọrẹ enua so mo nyina ye momodin ye nsa ne ade nti mesra mu nsantwafo amoba ha jam said the ewura se no santwafo amoba ha mu nyina da mo ho da wuru mame o so mo nyina se bi ebuma mefa no ko tratra mo da mu ko hwe no kwa o mo ho da wuru fa na mo pe NGO fo mame o se NGO mo nyina mo momodin no mo nyina meboa yen no mo nyina se bi ebu o meboa ne nua so akachi nua so akachi na nso ye ni akyirikyiri bia o se nso eni akyirikyiri bia so de chef ka say ye kenua so a na wo ba bia ekwalewa chef o se de chef kan no o kenua so a asa de wa akyirikyiri na nso ye ni akyiri bia se de ewura se o se eni akyiri ba bia sukuu ye hia library chef o se sukuu ye hia library ye hia computers ye hia computers ba bia de beguo ni nyina mu adan o se ba bia de beguo mu adan afra say me kan Shem was a frase or kind. me sa kana fibim I feel so, or say so. me say mo hoho amoba ye nyina da Said the Russia, I see the Remo, or say, oh, mobile in. me say mo obi afam obetim di abo anua sukuu Said Walker was say, Obia fem, be obey with the apobia. mo mfa ahosepe ene koro ye ne odo ene nkabo mu Or say, Monfa on the town, Akokodro, Obia more bet with the apobia, Monfamoa. amfa mu anua sukuu Shem, Monfamon, we are so clean. sika ye je nyina anya na nabotom na ekọ Said the Russia, no, was this guy, Jane, said be blue, and yet Shami Botom. enso enua so enkan kontinu nua so mpuntu enti Said the Russia, see me so campo, we are so puntuoti. ye wi a ye bu akonta ye buma enua so man buma O committee si wo dira hoyi sabi ebru o sira ho sei ye bu akonta ye bu amanua so man nyina nye ono enu nti mesra mu ada obi afa ekoro ye ene pepe ye emfa emoa said o sire bi enu o so sire mu ada mu ye fa papa ye kro ye kabom no kre fa mu nua so man na enua so ye ne sa ebekọ nanim shem said ye ru ase o si nua so se ye ne sa nua so ebekọ ye nim panimfo amoba ye nyina da shem ese me to me nsa frɛ mo ekoto esrɛ mo enka ye nsra nanso ato de ede ye besra la serious every ase no o si panimfo na nanom ba ye nyina se be o ye dwuma die se no oto nsa frɛ mo a aka won srɛ nanso so na ehu ade ehia ne nti ne mo a wo hia nti oto nsa frɛ mo enti ye ne ma bobo so nyina ye hia sukuu dan ne bi ka ho se de wo kan o si nnua so ene ma wo bobo so nyina se bi ebru se bi ekronto o hia sukuu dan ne bi
eka ho nanso yankɔte adum la ɛno ane ahahae jam se de ewurasie no ɔse yankɔte adum la ɛno ane ahahan ya enti sra no mɛkɔ so asɛm sɛ obi wo bie bia ne nsɛm yɛ jam ya tere ya taba mu ade ama obi timi bɛboa yɛn sɛ dai ba ko na abesi ama yɛ sɛ dai mienu na abesi ama yɛ sɛ ade a yɛ toilet yi mu nneɛma nyina da yɛbɛto tiles ɛne toilet seat bibia wɔ mu bia no me srɛ sɛ obiara obetumi aboa emu biala onfa mo ame e na de sɛ die ye di kan pa no sɛ bi oso di kan to ayuwa nti na mayuwa mu ame to nyina ma manfo nso adi akiri no maboa me ni shem sɛ de ewura sɛ no si na ayuwa obetum ama manfo nso sɛ bi adofo atimi aboa no ata na chi no eni ewu zi ame wo mi yi mi ho sika titi wo sika no opepe oha shem sɛ de ewura sɛ no oso wato asisi a sɛ bi ebru sɛ bi akronto amane akwan so oyi ni bottom sika sɛ bi ebru opepe oha ya ɛyɛ nemiram sika 10,000 aye nemiram sika yi sɛ bi ebru ye nyina ye de komo aye betie 10,000 100 million ɛno nti nya sɛ maboa we na sɛ wo bi a wo boa kyɛ so a waka sɛ nana ɛboa ntimi nso me teme de so da bi da Kama yɛhwɛfoɔ ɛne yɛtiefoɔ na kwaba ɛde ba Access City Multimedia so ɛne yɛaba yɛne mpanimfoɔ titiri ne yɛne nti bebree ɛna ɛdi nkɔmmɔ ɛde afa homecoming na nnua so community ɛnɛ ɔmode ahyehyɛ so wobɛhwɛ ha no ma ne yɛne gye ne yɛ akɔnɔ kama yɛne asɛmbre ma na wɔn na hwɛ dua so community anaasɛ dua so electoral area ɛdi nkɔmmɔ ɛyɛ honorable Eric Asare ɛdi nkɔmmɔ na wɔkyerɛ yɛn sɛ ɛnɛm baako mmienu mmiɛnsa bi aha wɔ mu na mo mmiɛnkɔ tie nkɔmmɔ yɛne honorable Eric Asare the assembly member of Duase electoral area so edi enkomo eno na me ne mehene na obi yebo ehun se no tie dan ni nyina bo oma aban no so a aban ne timi ye ye wo challenge bebedu ni aso basisi a no de boa de pese ye pa na kru no e fa no to mafia ye toilet a ye si 20 seater modern toilet eno na ya hye ase mfie miensa ni a ye tu ho adamo ase ye manfo ene amanfo beboa ye na sa toilet na yesi no ye timi ayakọ si awiye enti so hwe na dwumadi ya yedi ya to esa practical bebebi a o ma baboa edan ya boso hwe edan na si ye nifi boku so ase ya boso a sisi a na ka plastic ne from work ya cry ase ye eno na yesre o mindful say obi ando bo ni afuman na sa dwumadi ya fasi ye risu no ya fa ne to ba empa emfra na dwumadi enkoso ade ye challenge pa hwe aban ye wotwa mu ya ye board so a enfie wotwe ama aban no de pare ma contractor ye banto mahene the company de silver press oba so enfie nsiani aban no contractor de ntimi anye gatas na wabaye gata na wabaye kran so de ha kese abreye mobile hu se mu se ensu e tata kwam ho ni atecha drivers kra ni grade message ensu to a ho de ba yesre abafofo abaye se onua aban no ba ye na ye biko ono so ma meto aso na me fi se ni aso ba ye mani fi madi mfie abianan ne akiri ye hu ko talida se IMPP aban aye gates na se wantimi enwia yesre NDC aban se omomwa na omomba ye nua so nya ba bi e kwa ba ufi kumase ba nua so a betima ka se kwanse dupe ekwa ne nwase ye gu ko talia ka ye be se 10 minutes drive na ko du atus be nam se kwa ne nye no ya me nua so atia ka ti ye be se aban no entwa omani emehwe bia na aban betima ye nti ye be se omo wa kwantuo mu abrochiri kumase obi a ne nsam obi bia no ye se omo ntwa omani mehwe nua so yese kuntun hwa ya na kira na ekọ ukro mu so pete bi na mu a edika eti ebe so ese nua fofo a bibi aso omo nsam no omo ma no mu twa omo ne be nua so ni nua so hia emputunuma bebibi ifi se se ni aka bo mu a ne madi ne betima ba me nua so afa ne tuma pa afra eno achi no ye wie ye ne the Kuta president Joseph Obeng say na ne anim sa ha na ofri na so na wa kire sa ampa enye ba bia ofri ena ma ye di eba na mbu moduma ko Yakobon ne pija wa na wa ma so aba ba ye ogifo ha ena Kuta president eye Dr. Joseph Obeng ano so ofri ena ene ne twitwe nkomo e de fa homecoming na eduase man eye na ene ne di nkomo no mienti ensem a ono so de tuja e de fa ne homecoming ene enema wo so pese wo ye e de maduase ekuru ene ne a etoa so mo mienti ne a wo kan so e de efa ho eliti ekuru de so wo kuru na wo your bad time ka wo bi ofia abua wa ngasa enu santi na ba de odesrede to wo mani se wo mo na se ye kuru yi na se sia
yɛnyɛ yɛbɛhu sɛ yɛ morals no akɔ fam ɛnyɛ ɛbɛkuo biara nti yɛte kurom a mede adesrɛdeɛ to obiara nim sɛ obiara hwɛ obi ba na obi nso hwɛ wo nso ba na moyɛ saa ɛbɛboa ma nkɔda no ani ayɛ nipa na akɔda nso a wohwɛ no anaa wotu ofoɔ wonya ne kasakyerɛ no wɔnyi no yɛ yɛ a ne ɔno nso abɛhwɛ wo ɔno nso de wahyɛ ne yɛ sɛ wɔyɛ fomba sɛ ɔman Ghana saa berɛ yɛ yɛwɔ mu a nkɔda nso bɛn asakyera na nyɛ sakyera pa nso na ayɛ sakyera bɔne no yɛnte yɛ nyinaa yɛbɛtumi ayɛ ne yɛtu saa de nso saa sɛ obiara bɛka obi yɛ ɛba ahyɛ ne yɛm te sɛ deɛ tete no ne yɛyɛ no na wo sɛ meyɛ ɛyɛ no so mehyɛ da ayɛ nsɛnkyerɛnne bi kyerɛ ɔmo sɛ meyi mmuwadu a bɛhwɛ wo nyinaa na asekyerɛ ne sɛ ɔno ayɛ aberewa no mmerɛ bi ebi a wɔfrɛ no etu nifo mmerɛ bi ebi a ɔno aduane ma bi ni na manyini ne nneɛma yɛ pani a ɛkwan bɛn so na mesibɛtumi ahwɛ aberewa no nti ne sɛ ayɛ afutuo no a meka na sɛ wohwɛ obi deɛ yie ne bɛyɛ yie eti deɛ bi a ɛsumafo aso yɛde sɛ yɛbɛtwa yɛni akɔ tete na yɛafa yɛ nyinaa yɛpa ahyɛ yɛ na sɛsi a no sɛdeɛ amammerɛ yɛtoto n'ase sɛdeɛ yɛnua yɛsuban yɛtoto n'ase ama yufo no asɛ yɛ mpanimfoɔ bi koraa mpo sɛbe ɛnte sɛdeɛ da kane no yɛteɛ no yɛn nyinaa yɛnhwɛ na yɛmfa mu yɛ kotodwe na nhyiamudie sei no ɛne yɛnya kwan ɛtu saafoɔ ɛka yɛmpo bi sa koraa no na mebɔ me duo mu din ewia so a na obiara so owu eti ya mpa kɔkɔ me papa kuro bi gyate nso asante abamda deɛ baabi ama me fire na afiri eti akyire a me bi saa na deɛ me ya mesi me firi dua so deɛ ɔte ase ɔnti ase mu ɛdi sɛ me di dua so aboaboa me ho besi saa me ne ya abɛyɛ buta titire ni enya no nya panya bi a mesi me firi kuro bi a yɛfiri dua so na sɛ ama me firi kuro epeja eti wa peja ku ama me peja eti sɛ ofiri kuro bi so na se ya obi kuro kitire me firi sɛ me firi wa nyame ana du akɔtoɔ na wɔde ho kyerɛ nso ama na wo no a wɔde akɔfiri hɔ no wo ama kuro no atu pɔ sambre afika sɛ wo ba obi baabi te sɛ opera square yɛ tɔ electrical sa ɛnam sɛ bi di ka kɔtɔ electrical pe bɛfa aduasofoɔ kɔɛ wokɔ a aduasofoɔ ɛdodoɔ na ɛwɔ saa adwuma a wodu hɔ ma aduaso ɛbɛsi na yɛka de bi yɛfa nyinaa no ɛboa eti mesrɛ Ghanafoɔ sɛ yɛnya gyidie ɛwɔ yɛ kurom na saa esuo ehu no a ɛwɔ yɛ mu sɛ yɛku yɛ kurom a sɛ bibi bɛteɛ no bɛsi dan wɔ ha na obi anyɛ na de kora sɛ obɛsi dan wɔ kurom. Mpanimfoɔ se anammɔntenten biara kɔwie ɛwɔ aboboa no aha ɛna ɛde dwumadie no nyinaa ɛbɛsi adeɛ san na asɛm asa yɛna na akasa wie waka nsɛm bebree ne hawa duase man ɛfɛ mu ɛmmoa ohia efiri ankorankora enwumakuo ɛne aban hɔnom wɔde ne nna atudwa nene yɛde dwumadi nna bɛsi hanom meka wo sɛ wonam abɛfo ntintamfidie ne so sɛ yɛ Facebook sɛ yɛ TikTok anaasɛ YouTube a mesrɛ wo hwɛ the search bar hɔnom na search for Set City Multimedia Set City Multimedia wode hwɛ wo hwɛ a adoma bi wɔ hɔnom fa nsa bɔ so na click subscribe to it yɛwɔ videos bebree wɔ hɔnom mesrɛ wo sɛ hwɛ bi na like uwia na wa share wo comment bi agya na se wo hono mo ye de beto anim kama ne on be kan so ye be ye eso e de amamo me de dwumadi ni na asi ye be free hanomo anase ye be free eye duase kuro mu na ye de ani a kyerɛ ba bi a twese ye de ye ne kyerɛ me a me de dwumadi ho kya me din e de nana yaw amankwa me de mu na mase ye nim sem repa mu no ye de ne e boro so ene de e kyɛ so e de bebrɛ mu peace shalom.